ana pe ye nyina be no nson ko no tweta am ho no ye nyina yanka bia nhiem ne maame wonu ni ndan tifie baakum ablante ne family house ana maame no so ko si ni fie so ba bia enja no pe wa so ya be tia wo mo ana wa twema ko ni senior sister baaku fie endo ho no hu se o mo se kan bo ta twese kan ana maame no se de ya maame no so do ne ba no endo wo ya na se wo sia no ana ni started here no so die America 8 from man for say o mo brana ne brana twese kan the maame ni sia na o ten na say boat fa se kan ne maame no na the first shot run over the can nsa the one maame no e de tra form ene no to share no so form o like channel the second already share trim o to try trim up petche trim nyina and what channel ko to dwenu mienu ni nyina to twama dompe ne che ana mensa ba ko no ni fa no so watwa ama ni nyina to ateke ama na kaka enam no so som kete sa amanfo wa kukudo kakra betima ba Facebook na o video na da ho na wo se emu ne da ha etira se etire no ba twa yemfa bibia nkata ni ti ne so ni ti no atwitwa ama te se me hu se de ayam saa no wo ye so se se kan kwa no ditwitwa ni ti no ska no nyina saa na se o de ade pempem ni ti ne so kan ho aye se kan kwa enye botwi ni kuku odu na ni ti mu so oden ana wase twitwa ne nan ne FM ode ntoma na ebo na sere ntie se de hu ne nan ne de o twa kotogene mi oni nyina ate enta kan nam izile se kuntu snipa na da ho no no osene maame na yene den ne maame ne nyane de onu bibi ana nansen wo yare mo mo ne ko hospital ma doctor ka te woni mi wi no ma ne nsa no ma wonjai to sa tanya mano ana bada kutumo maame onu wane maame a wachim na wo no le patan wonu kwa na sai kachi botu no won fie be sai o fie 27 to 30 years sese asem no kra abomi pisa man for my Facebook merenti maame no ena da ho atade asara tse abubro kosua woni boso abeka se de bibia kata ni ti bibia nkata ni ti no wotwitwa atete ne saa me na firi ho no ena assemblyman so kire se o mo ne ban mu no wotwitwa ne nan ne ade nyina ka honorable na entia ba na sa ho na pata no ho na yire no na munya ne nche no onia ya che no eto kasa no dimamfori bi tini butu ne lem ne firim ansana yetimi apinche na yire no anese se na waye na adwen se wo abeba bia so obe yo saa wo abeko bia obeda o eye ekura bi no ne maame ne ti anase mukuro na mu ho ano wo kuro no amu no mo dede kai ene ma boni abesinse wiem ye toso mienu empanimfo se so ma wure fi okuro mu hina ben a o yira bo adwabo ase na o se wase ntichemu ne wo mu ye toso biemu ya ma me bu sa be we nyina ne se ye nananom esom ne botaye ne gidi a na o de te ya nsase so no ene ya to atwena yira ye toso biemu okay enam se ya yira nti no ya ma ne kwai enti ya fa ye ni aye kwan a enye nyame kwan so ene de ye de epe ti boja kagu abanyina ye ni pe kukum ni pan de abone abanyina agira se ni pe fum pesika ya yira ya mamra ni amane ato agu ene yehura mane ya mo bibia kwaba e de ba Kesse media na Kesse television so ene ye de ehiem ihiem se ya no bia ne ndi ehiem se na Kesse de ntia ya ne ndi ehiem e wase mo follow ya ne de munim de ntia na Kesse e de ehiem enchecha wore ba emfaso ni pa bibre enye free so enu so ho ene nyam ho daji ene na Kesse e de nkomo ene ade bi abesense Ghana kom betese kumwe die na de ban ene ya na Kesse be de nkomo mitwa ho ba na yakona na Kesse aswe ya try ho aba yakona na Kesse nche na kwa aba ya ni o hen ba ne pom tete o nyamene na nan mada uruma bone ntira na so ho fa ba kakra ye bonya mempaye bia wo nyamene na nan mo se na me ba oncha nya bone ade bi abesense Ghana ko me yi ho amenti afi sense troni betese kumwe na de ne de ba
ana amana basa yeah adeshema ma de kai ma munyina ha de ache ba ko biem ade ache ne se de chenra de kai sabi yenyinam nyaja ya na onyankopon ase de kai ya ne ankaye na nanam abosom ne nsamanfo a ne eboni ayefo etiafo ade ache ba ko biem ade ache so a no wadi afe na ade che enchelba na nso nya nipa nyina to ato ne se etiase na se ehia mu se ya na asedankoto na menu mienu enim se wodon to ma bebo me dia no ne yakabom ne de aseda eninka bia ma okokroko nyankopon na aseda etoso mienu e de ama ye nanam abosom ne nsamanfo so omokoye moa eboye sunsum mu apam ne nhye bone agina tua ahonhomfi otamfo no etu no huhum na nanam adawroma omako agye ya anyadwuma efise onyamenka bi Kesse media ena yehiem se de menua bemen sebe okano no na ode asamaba na ne tentini tetia na se ne e ho no abase da bi ensem bi koso ensem ne koso no onte ase kura ne ni tibua enye enti oba bepe emu nchirechire mu na ohun de enti a etesa efese ose ewase enchirechire mu ene wo mu ose ewase enchirechire mu ene wo mu na ntentini tetia na se enye bibia menua okay asem na bisa aye no yes egira na ma miensa okay ena masada esisi okay dede kai eni ma boni abesinse wiem ye toso mienu empanimfo se so ma wure fi okrom hina ben a o yira bo edwabo ase okay o hina edwabo ase ai nti ye bodwa mato ase nti o hine no na ben a obo no ena wo de hu se me aben ye boy de me hine wota sa aha no te ben we de no what crazy na de dey na so wure fidia na wure fidia obayira okay nti o ma wure fi okrom hina ben a o yira wo hine edwabo ase yeda ase so hu na o se wase nti mu ne wo mu de toso bie mu ya ma me bu sa be we nyina ne se ye nananom esom ne botaye ne gidia na odete ya nsase iso no ene ya to atwena yira me no ya dwin de toso bie mu okay enam se ya yira nti no ya mane kwai nti ya fa ye ne aye kwan a enye nyame kwan so ana ye de epe ene de ye de epe obebisa se ene sei sisi ane sikapa boni abawi ase na pra kete sebe onu akokoda onu akofida sebe gold adwuma kura sebe onu gold tie na chakola kokon no madam ai 19 year boy na akwala we ubehuna na kai owi ayi wakoton sika owi ayi wanya sika ekumoku no bi kura mpo live bi wum yes no de nya sika na so wani abrea mini ase wato petetwe wase wakora bo so ati ase na ewiase bibia eye foundation fapem no yes said de bia meka da ne da no so usi dan na ase ne chia espero so ayede ebechia yan fapem foundation yan nananum di jaye no na abosom yan nananum so na abosom a odi jaye no ene ne yesom a eboaye ma ehote yes atwe firi efin enkekaye matiu makao faakosia ho obi kwaye obi bone a onim se bone a mekoyi busum bi hweme obeye dai obebome yes so ati ase minua ya mekodwenu bone pesam yi obi ehumi anyame ya dai ohume busum no asem no yes enti obi kwaye bone a o twene ho na kwashi mark bi dai edi akiri wo hawa ye famu nyina oyene sabio ukon kai kakra baby watifie duro no anye bia nkane ade a na ehu a na ye beto ye na ye kade hunu nkwala ye se atete nkro na ai me wa ne kropa akwa ye za na beto nkro na o ko baby na ye de o tete so ye hunu bi do so ye de hunu ye sa na me boa ne kropa o uye bibi na akwala wu su na ye kakabo na baby du tia ye de ma ne kaka no ane kaka no enti de suro ni ade hunu nipa yes ye tete se akwala yeah na esumbia suro enimu no enye papa enye pe ade bia esum ya suro nimu no enye dai
enye pay fi se esum bi asuro mu no emla wo ho na ahyade so ye dai ewo ho ahyade no so person pese se wo ye dai udiso wa ni so a obeto so were yes asem ni nyina meba ahwafo nana Kesse ana mabo apuani ne me kyerema dwene no nyame ko na kyerema dwene no nana kana fo nyina obedu omudi kwekuru na de ne koso yi na yane a ye radio dwuma te ne fa bu saw ne te ese ba wakati no bi nkomo na meda se so ni hyehyɛ mu aman to nkomo no so na de ama me kasa nyina ne se ye nim hwe kura na aduane a to ahye ne nim sai dai abene okay bosom se enka moja nye dai emu se onu oba mpo enyema menye nyinyi nse nye dai emu wo oba so ofa ye funu se nyinyi nse so nye dai wuyi gu ama ye dai obewu question mark ye dai eda ho abada ho sekai da ho etuo da ho ejai da ho yes enti so obi be de be nwanwa so obi be ye bone so obenyim no be nyi nse to because onum so be ye dai obewu ye se ehun no nye dai eni obi afiro because of in the name of Jesus ati bibia ho Yesu dinimu boni bia bibia no o kan fom so kire no a oye no kwafo ene o trenini so no fom so nyina be chewo no what wo free the anti ho entu ka moja kokura akosere nyame o de be dai ena ma boni atua tese ye to so bia mu se obi ko fa kwambone so kokumu nipa onye sika kwa no kwa so de mu a ye bona so panyi ena wo sika so nipa ye dai ehwo yes nipa felo yebu the Kesse mini akonfo bi we benfo pa ya wonam tete akwan so se de menam so yi so na konfo bi eni ne di nkobo eni ne nya kasa kakra ano baba ye no asema obi ka chense kwanu tum ye ka konfo ana okabi na wa bene a senka wuska ebini iska ebini mfesika ebini mfesika Debbie fi se ye betu ye nananom mpelifo se me koto kokobo ne yade sa kokobo ne ye ne yade ne to so de ne yade bai sa kokobo o yade bi wono so o fekere ne to a na ayese de moa ifiro ba na wa ye ko nti ene na ya na odisum nkoko fidie no ti o fekere no to na akoko ne ko ye de okoso wa kana to afa no wa kire kwa onda ni sene no nti mpelifo so betu kokobo ne de ne yade ene ne yade so na sebia mu sebia nya adoa obi a wonya adwuma ono ompam opese odaka kesim opese odamanche house me boana me why wonya adwuma bia onya sika no hin obi su ye adwuma ebi kura oye messenger etwanika in fact 15 million enka ne to sika no 1500 15 million okoye adwuma no eni busumi mi no kura osifi onya sika no hin fa na sabe open ntem so a udi ne mono obedi ne mono so a eya mango bofre anka kwadu enne nyankopon ahyeda no a yes ti nyame kwadu ne bode ne amango so emere so nyame nye de wono an ntu perentem abedi ne yi na ukoye nyankopon no an no so we enye yi ntu de ne bide be ko soja nti boni atu ate se nyina ameka se de ma mienu miensa ni nyina gya se fapem ne yatogu de to so biem sikani bre na be wiase obi apese onya no de to so biensa enam sikani bre ntino odasani petumi tumi a enkofo pe me pese me nya tumi se akato ye se ye to tumi akoto tumi no na fajo mami tumi na besa ba ko ye to tumi a ye koto mami fa ko ji tumi ne be kura beto mami be akodi no ye ka ye nananam ka sa be we ya o ka se tumi ya de hu ye de emudu ehu hia no ye nka se fa kwambone so ko ji se ko pade no dabi akone asem no tina ehona mpenifo se kom de wa ye mfiansa be kum de nsani fa na ere se kom de no afa aduane bi dabi ade sebo krama kwa fa ne se bi nya de ode ne katre ma fa no atori ode ewura no num edi so ati ase enti sebe se wo hia sika na nkere se ko fa kwaya ense se wo ye de wo fa so ade kope na se si ame no kasai tumi edi ahim owiase obi petumi de ayesofo obi so ye konfo petumi de aye konfo obi so opesebe akomia di o mampanyina konwa o petumi de akoye owuro bebi obewura bia o petumi de aye akodi
obi nso pese odi hene o petumi so de akwa de akodi hene no eno so ka wona moja ka go so ayede ai be ado so se wiase pinti asase na kwa penti asase na kwa ena petem so asase so nyede ena kwa ye kan it we kan penti asase na kwa na pete asase na kwa asase da petem ko na asase da petem asase de fo na asase da ho obo si esi da atwa ho ehia da ho no nyede ena wura fasakoka ho na beti kwa yes so ati ase yes ti petem asase so nyede ena kwa na wiase no ene wiase aba no ayesi kapani bre ene ne wiase no ekwan bi obi abefa so obenya sika no wo sika ehwo nti ofo so obefa so ayede on case obekumi nipa on case obese yade on de wonya sika no ayede wonya ti wonya sika no se nipa no okum ni nya aye kora no a ade achi a obekwa so de no okosere bone fache nyame so de be yesu moja yesu moja na nyame de ne bone ayede no atine free de enye de entine nyina ebere ne oda se ni nka bojangu yes ebere ne wontwe sekai ebere ne wontwe ni nua ebere ne woni ewu ebere ne wonfa kwambo ni bi su nkum ni pami nkope sika ebere ne wonfa kwambo ni bi su nkum ni pankope tumi mfanye sika efise owi akosere bone fache owi akosere bone fache ehwane asem no oh yes na sa asem we obia mpese obeka sa asem we no kura wo mu ebi su nim de onim so ya ne din so obeka yes so what you say na mpanimfo se asem no kura da wo maame amodin so na so do bema ekoyi a wo mene na dabi ana meboa wo maame amodin wo maame ase no na no kura da wona so do bema wura wo so de ekoyi a no just me kan bodin no wa fa maame odin na endi modin sa just wo maame oni david o nana bronica panis okabajana panis yokote vagina yotwe ade ndi ka say yesi meka didin no eno ne da enipa Nyankopon boy nsonso ye da nipa tem yes yei ebi before ye ni nyame makan nyame di bibia ni yes ene nyame ma ne ma bi abrabo nyame ene abode obo yi nyina no o ma ne ma bi yesumu ade o ma ne ma bi odi ne ma bi so hintai wati odi ne ma bi so yere ne bibia no ma ne de yes enti ye ni nyame ma nti ye wa asem bi ho a ye nka ne betwom anokure ese friend ntoma so friend ntoma ye wa asem bi ho a adenti ne Nyankopon ebo ade ye wa aduaba bi ho a aduaba ne si ho a ti so focus so asa no ayede onye biate ibi so bo no Nyankopon cheche ne me bibia de da ne kwai yes so a step by step sa ense gurati peti so ati asie enti yai ebibi man no yai abibi man na me kansa me ya akan ya ntum inyame boye sonko yes timpeni force ade a ye bekere abofla no ye bekere pagine no ye menkire abofla so ati asie enti asem no kreda o maame amodin so ka metima card ne wi o binanso se nansu biye dey wonti o si front man na di buo ma saade no because ade ne e ya de hia ya ye modiri basa tira yan kama bo nya komo di sie no tira nya di sie no to we ba bi e shawo se hitokro no so kra no wani aboso kra je se opija ansa go bi ni yi so ati ase sa ne nya kopo boy fi so di bibia e dey I see e ti o bo di no o bi so ka o sa de nya kopo ne nim ade o di same ono ko ye e nim no ba kra se bi o jo so kra e se do si Ejefo we le so fa chebi o na edu be bia na assembly bi no so nti yan wiase a Onyankopon ebo ya odigya ye nanano no eni suni ba ye de tete ye ablabo ne no kra ye de kire ye no bible ba ye na manyima ne bibbe dane enkane abofla sebia mu sebe nyaado ansana obehunu bema no esi akoro no bra abaya wo wasina abaya wasini mpanyim ya bagoro no bra wochima ya goro no bra ni yi na kire wa yesebe panyin enti o yo ba ni afo anfasa akwa no so a na ko fa bema asemo ho ese wa yi kire bra so wa yi kire bra ya ngoro bra nti wa ye dey o yi kire ya kwa do faso be do kwa do faso o ma me so wo no wa nya sem yes wa hunu ntere matani wo mo ma ho sanity kasa kire wo mo ene akwala 12 years na bema ne da oh yeah abaya 12 years o sia bema
Ara arose bi am ko me ko to me fie o ma pa adwuma na dweme ko ahwefo pa adwuma na dweme ko mdu minimum so swibo bibo nti we sen mi jesu mo adwon so pese obi do bi aguntu no ngura menu one ne da body bi esi imagine abonte o onfa ngura go onfa ho enka ne wu na ma abonte bo se krama wafa oba na kam ai no obi ehwebi krama se ma omo nka no kure nti wofo onso oba ya mo bi ehunu nti we ya wo ye de ani amenu me nyin se bi ehunu bi minimum me de ndi krama o se ma nka no kure nti onfa oba mfa nsie da to fa e de ani agi se dipa bi pieso ansa na tu e de na krama akra sa ni me na se hunu bi aida o da se ni patete wo na abonten o na arose mo me ti me hunu bi ehunu bi okay oyina me hunu bi after say makoko tu ni pese e be se 2 o'clock meni abra be ko sai ni pakra ko je ne kra no e ko nyankama de man sama fa sai ne kra ba no bi da ahwefo ko tu ni pakese bi pa so a se bi ofa bodam e wo se ba nye me wo se o David o na e bo de bra so ati ase ene de o no onim de o de ye nyankaba ya de be nwanwa se enkane no ye nyini kura durum pempen so ye nyini no oba o fam oba kra so excuse me asmato oba follow nada nyame girl no ile obajozi ye wo fam oba ne keke no ye ni ma de fe ne sexy obadan wanyini a ma be fe duonu kwa ni mi se ekwa efa so a oba de ekwa efa so a sebe ye no oba da enukure ohun wado ohun afam oba keke no eno da obeda kwa ye so nana no de ntete de atete yen sabra ene abosum ntino so wode kire yen no kura kwan pano a yenye dai yemfa so no eto obi ye bibia osuro yes ye de hu aye dai atoso ahyere mu ena ma awudie abawiase bebre onipa de seni be kum be nya sika de kura onye onfa ho because onye nya sika ni sikanti wa je obi yire firi nsem ena no na mami bia min pese me bondin ahwefo me bona ba so papa na ba be ma enye sika na mami ne baba ye bi wu perfume bia ntase enya bosom mienu bosom yensa me he ne ba na bosom bi okukura so no na mami ne sika wonje bosom pen sika akene banya ya se mami ne wa nante ko huru bibi asonim bibi apim asonim bibi asonim so ati ase if you say ohwe kwa ya ne ba no fa so ye ene de wonim de aba ene de ba the nana maker ohia waka no de bu pew yes no ano no se ye chiro pa na eyi no ka nyina no afa ya ya nkyere so a okon baby okoduam ni katronto okọ so onko onfa hu se ni bia da se ni ne mai en for say otocho yi mafu no chi to do bedin samane na so do ho ka wira ko nananom ene yakon ehwew nana yanko ebe ya din be nwanwa se odaseni ebe kum enye ska kwen far debe ene wo ska ye hwakọ obi di boni a odi boni a be sikanti ofan hodi e kwa hinefa tabi enti o man na nkasa ye wo mu no ayi sika peman enti kwa ya odaseni bia be fa so obenya sika no ne hia no na blabom e ba to atoma se enti di ama boni ne akunkokunko do so nyina ne se fa pemu a na nananom di ja ye ya busum ntino untimi mfo obi yire untimi dabi untimi twitwo obi nantiri untimi mfo obi ho asemi so otirim sipe ebecho oba ya ye ho ade bement untimi be ma fro na abusu sem obi bo Thomas okura wo so kobo okura ma ne woto sa oba wale fa ne fran fie ne fie hwe obi bo Thomas wo so kobo okura ma ne be ma no man warning oba obi chewa ade a achade a kobo okura ma ne so wa kobo na ma ne a sipe becho yes arefo no baby sase to bia chema japa bibi no o se mkobo nkura mani yes if some penny force oba no be ma no yede uwura tena ka ne mema no e ma no from kuru no mi wura na ntwie ne wura na me na duane di yes on wo hwe so on we ni bibia enti se okona be ma bi chewa bibi kura no a obebo kura mani mi wura oda horoma because abonte ni post message chema de yeah wa me bona mani a sipe becho baby sasade if you say bema maybe a bema ni bi mema bebre wo wo cha ade a atwini bi yedai atachiri bebre nye ni panyina no wadwene se bi ade we cha no ense hwi ni pemobo ana ewiase emfa nko ba bia mema bebre ode ade be cha oba na adwene bi tachiri ti bema ndi ade na cha wa mo okura mane ode ahye ho next time obesa cha obi etoso miensa obesa ope obepre
bema wabo to wan ko kura mane wanka sipebecho adentia wanka no next time wabo to next time obemiamiam omiamia wi ade aka afa ewi echi obede ono beda obewro dress then next one obede attempt to kill no what you say ntina nanam say waya adwene kwaso okodi bone no wa pe hu dwumadi a ampe hu ammo amane a utwa botom di a etwa wonsa mecho enti bosom de wunya bosom na no manante obi so beka se nipa egunkum ya bosom enye no kra ye ni ye nanam abosom a edija ye bibire mu no ye nanam bo nipa no ka dobom osimpani ensamanfo mposi epedodo te se nye ya tatefo enti no bo nipa no otwedom ye se eni nko ne banyede emra so waka wo eni nko ne banyede emra ihia de nipa enti sebia mu sebia nya ado o sabu be wo sensamanfo mposi epedodo ye de ya tatefo ye hia nipa ogoka nipa mo jantungu dabi nipa no sombo saa ne ma mo kaka nyina na nya ye ya bosumiya dabi to be kasa bosom de kunkum nipa me kasa ma kiro wunim de okeka nya me fa bone nchew yes ne ya bosom na nanom e de ko konkosa e de gye ye bibrei e bibi man tu ho no wan fa ni bone wan fa kunkum nipa wan fa nsia de wan fa hwiri mo jantu ogu e ba cho watema se enti enam se biase so no ene ye ni aduro ye mo ye ho ban ye fa ehu nya enti no ha ka sama fa kwa bi so a e bawura mu ne bawura ni pem o twese kai ta no ayere ai dope twetwe ni pa no okuno onfa ho na ni beba no ho so no na odi ewu awie na hankobu ni nsa no wa ba kokum efiri se atine ni so te sa akom kawa enyesi wani so a de bosom ne pa no do bere ebeye ansa na obehunu no obi na ayere aka kire wo odire wo chiamefo no onim de kosie nti sana honhom ehu fini ne maso yo adwuma krofo bebre de ewu nyina fa e bone magu wani so na ka be de be nwanwa se ne maami bi ne ba ono ane ba ayere etwitwa no so atwa se etwitwa no arosem adworo se ba yire hwani tifiri so ene ntiro papa mu se de otwa nkofie no owie ne na no yiwele oyini na we firi ho no oyi ha oyi ni nyina ne kuntunsi ni eda ho ye bi kom a yese da be ne tirim kura kan pe yama doctor de kire ne se wuti adwene mu yade na me nim se ne ba no watwese kai okọ no akọ asema eyede aja tene ne ba no ama ne ba le ja se ka twe no so mo ta da wan na ma me so we nyina efe na efe se abambo ho ena maami wodini ba ko ja fi bi betuma ya akwala ise dabi we nyina echi ni maami ne be toro so were nti wi ase me mfa ho beduru ba bi na otwa ho hia ti boja kagu aba nyina ye ni pe kukum ni pa ne dia boni aba nyina agina se ni pe fum pesika ya yira ya mamela ni amane atogu ene yehura amane sa achafo Kesse media na Kesse TV so anu so awhwi yanna na Kesse ene dia hyemu asema na chi adwene nyame nko chi asantemaga ne mfo mmea nyina adwen ne ba na Kesse badwendwe ho ewudi akosoro do ekunkwakum akosoro do dia na ndeba eno na Kesse hyemu se ye na nanu so na tonchen ya di abefo bro ndi ono odi abeda daye no ya di eno odi enim kan ene ye ne obi kana asem nana ya de bewe asem na ukacha hwefo oyene tiawa ewi ase se oyemtu na se omo danta ne nkoi okay yiso pa yemtu edu ansa na ho ayere ato ho ato nana ka tegube enti obia empabi mfa no bebi mfa no nya zara ya no nkoi ni nyina na se bebi opebi a wonko emum onko bo no ho ba me na cha pa media tie nana ya maba ne we minim no ambasa so hu no se ba hu na hwa na me na guskin ase no fa nana Kesse na onu nkomo de hia bia nana Kesse be hwe e de amam ya de dwade esia me am de dwade ho tame me de ndo foto me no bom ni ba emrepam e be sen hia